ukɔ social media, internet, so WhatsApp, any Facebook, Twitter, any de keka ho a. Who say enipa 102.9 FM. Enipa si epinisie na enipa chere ana enipa nemo no chere ahometie yaw bi ahokyere bi haw bi enipa bo enipa etiri so enipa kansem gu enipa etiri so ni nyina ne say wodi wani to fom a ase de wo kan yampa ase etisa ahokyere ba nanso asemu bia ne sedie yisika no epo bia ne senie yisane no wasinya nsapo wosane ne madwemba edru baabi a wontimi mfa kasa tentene entokompo asemu bia woseni sika no inti abusua setena emu ayeden oman a emu ayeden ankra ye ho akyere ye enya atenie enye kasa twitwire na emom wone kwan so eno nenne ene ochena mini wu edi ho nkomo na minim se so onyame nam ne nyansam kasa fa memfuturo ne nson yi mu a honam ne emoja yi mu a sanso eno onam ne nyansa so ebebie enipa adwene mu ama ya somo ne etu ho anamo odofo se ye ka se de asetena esi ko oman mu abusua mu kromu adwuma mu enipa botomu awe enipa ho kyere wo no mo a so wanhwe ya se de enipa ne bi bo man panidi bonidin I don't think it's the best. Ni say ne kwan so a if we say me new ewo su bi wo ye mu a what did ene so my penny frɛ wo ana wo frɛ me no di office bi hye me ana wo nsa anhwe a ye be sɛ ne ma asen wo mo ye dwuma no na saa ne ma nyina efri yare bi a aya kokora mo a enda ye tiri so 102.9 FM. oman na ho kyerɛ nye ne na hyase akyɛ ye wo mi betu mu ma mi hunu sɛ manyini abehunu sɛ oman ne yare adwene mu kokoram. I was born into the nation Ghana only to discover, I have grown to discover and know that the nation Ghana, our country Ghana, has a mental cancer. A mental cancer. And we are not ready to treat it. You are adwene mu kokoram bi sɛ oman Ghana ebi before. Na ye mpenso sɛ saa yare ne kɔ. If say ye kwaji aduro ba na ye de ma ye nea. Ye tu aduro no egu ya so achi ne ya nom ehu nsuo egu ye yam. Ne ye nyinya ye nim enti yare ne nkɔ. Ye kɔbɔ besia ba edi urewura mmea ne nnwuma mu sɛ nnwuma bɛpagya. Besia ne de ba nanso ye gigu ye achi na ya mene ne ya sɛ nyinya ye nim sɛ de anya hwee. Ene ne kyina nkɔmɔ a me ne odiem. Epa edikan na mi sane mo. Our civic responsibilities. There is something wrong with our civic responsibilities. Until we are able to effect satisfaction in the realms of responsibility, we can never create room for rights. For it is in the satisfaction of responsibilities that we can lay claims over certain rights. Yɛka civic responsibility a ɛyɛ adeɛ bi a asodie bi a yɛde bɔ yɛasene mu ɛma ankora ɛwɔ ɔman mu kuro mu abusua mu obiara hunu sɛ ɛwɔ sɛ meyɛ wei medwene ɔman ne ho yie mebɔ ɔman agyapadeɛ ho ban medi nokora ma ɔman metua me ntotosoɔ ɛwɔ sɛ me a megye ntotosoɔ no megye a ɛwɔ sɛ medidi dwuma ɛwɔ sɛ yɛdie yɛtena se a yɛsom ɔman yɛyie a yɛnso yɛbɛyɛyie. This is what we mean by civic responsibilities. Nanso anse enipa bebree yɛkasa na
Yehia way, ye misa ya ho say. No kure mu nyame anim ni wo nyansansi mpie so. Ede be na ya say e wo say ye nya emfaso. Kafra se wo kwa na wo kogu asew. Na se asew na wo kogu no. Aduane enim. Aduane ni asew num na utugu ugu asew na. Ayede ye ebeyi nam nanso enye nam ebeye wa abojo. Muma ye remfi saa de no. Yenhwe nwuma ahodo a ewo oman num kakra na ewo ho no sai na yesi ye adwuma. Ya mfa anhye yasesa ye nsua saa. Enti so obi ba no so boye so se ye mo ye ho so a na ya ahomete. Enkrofo a wonum awiewie sukuu abafie na omoye national service omukura hoden foforo mojamono nimdie foforo so omukosua ade de a na yenhwe miamia ya che wonum agu se omunkodi djuma yemfa ni se bosumi bi ebetue obi aka 400 and now 450 Ghana cedis yenhwe wonum a ye pia wo akwa emrahye bedwafie parliament house ebia MP bia be on secretary ba ko ana mienu ene na boafo ba ko bia na mienu na se ye pia nipa more than 400 national service personnel omo koye de wo ho omo koye de wo ho enima bi wa ya kata yani ene ya bu yani aguso enti wo mo akono wo mo amfa adwuma bia emeboa yen nanso hwe sika de tua omo ka bosome so a saa bosome mako du mienu na ye 400 cedis times 12 times 400 people na hwe sika ya to agutwa me ka say ba bi wo ye hia nkrofo nanso nkrofo bi ni mu nkrofo bi enti ya pia nkrofo bi akohye ba bi wo mo kwa amo sensamo saa wo mo to ne nofo de to ne nofo na ekere wo mo kura abatire ni abodwese enso di abatire ni abodwese ne nenam ho ye wia ye se o man ni mu aye den ifri suru besi form na ye nyina ye na esei ene akwada wie national service a on pe cocoa board or per senate on per senate or per parliament house or per internal revenue offices enunti ama ankra sudia eda yeso no ejija ubetimi akọ office bi na nipa sam otwo asede be conference ho omo ye de omo ye national service for ena omo ne nam saa sese kura de aduru ba bi amanfo run shift ade ntia se owura office wo adwuma ni ho adwuma bia ni ho me ka say nso enipa dodo yi si e che nwuma ma wo no mo a enipa esukom enipa esu hia enipa yare ase enipa free sukuu mu ba kopenim de ba na ya boa wo mo ano se ntate a wo mugu asikyire ho ba bi faako na ba bi nso jada ho buruburu a ehia ye nsei na so yebetumi ayensa kyera ye we a oka ho meka ho entitiye bia de be ma ye nkwada na ofie wo mo a na enyini e ba be ye mpanifo obi ko parliament house se pepani bi fa ho hyehye no use what you have to get what you want we na da yetrimu enti abaya na otetare obi kunu ho saa e wo office so saa ye mpa ba bi mfa ne nhye enyema bi wo ho a ye bu ye ni aguso e ka ho bi enna ye ne ye man esi apini na eya ye ni wuni animguase de etosu mienu a wo se ye hwe na ye ye ho aduru our political responsibilities. Odofo enye oman pani nko a ene hwe man ne so. Enye aman yofo nko a ene hwe oman ne so. Me ne wo yen watchman fo na etete kwan no ho no. Ye ne aye prapra no oman ne ye ka ho. Edie be pa na mu yen wo me ye hunu no won krofo bi ho a ye pia wo mo kwa aman yosemu. Edie be pa na ye hunu ye. Wo ma ho fa na wo musika na abodin bi a wo mo anya na ene na kafra ya dwene da so wo fom enuntra edie be pa na wo hunu ya wo ye pan ekoka se yantuma we yemfa we nkwa ha
ɛdeɛ bɛyɛ paa ne ehunu no asomasi bi mu a yɛmaa ne director wɔyɛ wei director in charge of wei ɔnkɔyɛ wei onim kasa ntiri anaa ɛnyɛ kasa tenten yo ɛne yɛde tɔ kɔmpɔ baabi a ɛnɛ ewiase keka korɔ no ewiase hia nimdifo a wɔmode nsakyerɛyɛ pa ɛka nipa abrabɔ enti sɛ yɛda so gyina simpi a ɛyɛ kasa tenten so a yɛnnuru baabi a nkurɔfo bɛsa yɛ ho akɔ na sɛ yɛhwɛ ɔma yɛdi mfeɛ 20 atwa mu na sɛ nnɛ ne mma ɛweawease yi a ɛwɔ sɛ yɛsi tira se wɔ aniwuo mu yɛntumi mfa afɔdie no ɛma ɔman panin nko a woka ho meka ho adwuma bi a yɛde hyɛ wo nsa no sɛ na ayɛ no sika bi a ɛbɛdi wo nsɛm na deɛ na ade yɛyɛ oba bi na unqualified na opie piano de ne ma pani bi de ne hyɛ hɔ no oba ne deɛ na ɔyɛ enso ɔba ahwɛ kaa wo dem ɔde bɛfie hɔ ɛdeɛ na ɔyɛ sɛ yɛanhwɛ wei sɛ no mu anka na sɛ yɛyɛ kasetia kasetwitwire ne ateni a ɛmfa nsakyerɛyɛ bi ɛma ɛno nti aman yɔsɛm no ɛnyɛ wɔn a wɔte soro no nko a o wɔn a wɔte soro no ɛyɛ adeɛ na sɛ ɛnyɛ deɛ bɛboa yɛ ne a ɛyɛ yɛ ne ɛwɔ aseɛ ne deɛ bɛkyerɛ mo sɛ meyɛ ne ɛde mo kɔɔ hɔ ɛnyɛ atɛnie yɛnyere yɛn ho nyɛ deɛ yɛbɛyɛ yɛ ne a yɛwɔ aseɛ no yɛnyɛ deɛ yɛbɛyɛ biara ntoto yɛn nneɛma adwuma yɛde ahyɛ wo nsa yere ho yɛwo deɛ yie fo ani di wo yɔnko deɛ akyi deɛ ɔkye aka na yawo deɛ na hwɛ sɛ ɔno nso yɛ ne deɛ ne nso asɛm bia ne sɛ ne esika no ɛbrɛ so na sɛ wohwɛ ne nipa na nya adeɛ a afi so a ɛyɛ mo na mo de ɔmo kɔ soro hɔ no so asesa na nipa foforo aba so ɔyɛ adeɛ a wapia no yɛsi deɛ ɔfuru duapa ne epia no nti mo ma yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛ home ɛteɛ no ɛyɛ yɛn ne ahyehyɛ yɛ home teɛ o sɛ kakra uwia kakra me nso me sɛ kakra me wia kakra nti o deɛ kakra deɛ sin kakra o na bɔtoa yɛ ni bɛba yɛ ho so na yɛ nyina yɛ adane akrɔmfo mekae sɛ mi swame ma meka asɛm bi wɔ se bɛɛma bi a wɔ krɔmfo no deɛ kɔware ɔbaa ne nso ɛkrɔmfo no nso deɛ akɔware ɔbaa ne no aduane no woyi nam a na ɔde akɔhyɛ adwaeɛ na wɔwe bɛɛma ne baa yɛ ne yiri ne ni hɔ ɔno nso wia nam ne bi ɔno nso de kɔhyɛ adwaeɛ na wawe wɔkɔɔ yɛ a na yere na hyɛ adwaeɛ hɔ we nam yi wɔ se yɛ akɔso a ɛne ɛkɔtua nam no bra ne yɛni na adwaeɛ hɛ yɛ yɛni aduane no wɔ adwaeɛ hɛ yɛ sɛ yɛ nyinaa yɛ akrɔmfo ne aba bɛhyia nti deɛ wosɛɛ no ne deɛ mesɛɛ no ɛno na ɛkum ɔman no sunsum no deɛ yɛyɛ ne sum ase deɛ yɛwia firi ɔman no ho wosi asomasi na wona ato abama no akwa akoduru hɔ okoduru hɔ wɔmfii wɔ na deɛ na wayɛ a wɔmfii wɔ ɛdeɛ bɛyɛ paa dwuma bɛyɛ na wadie a ɛwɔ sɛ anipa no a ɔwɔ ama yɛsɛm mu no ɔpɛgya wogyina saa bea no a ɔpɛ sɛ wobɛgyina no nti yɛkɔ a yɛnkotwa tawu wɔ hɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a yɛde nnwuma kɛseɛ hyehyɛ wɔn nsa yɛde ɔman ne kra ahyɛ wɔn nsa ɛna ɔmo bɔ ne kyaskelen na ɔmo mfata nanso yɛde ama wɔn mo tina bibi sɛ ɛyɛ ahoɔfɛ ɛyɛ nimdeɛ ɛyɛ kasa tentene ɛyɛ sika anaa tumi nti na yɛ di dibre bi ma nkurɔfoɔ bi anaa yɛ piepia nkurɔfoɔ bi ɛbra so sɛ yɛ bɔtra kasa tentene ɛhwɛ adwene a ɛdi suban ɛne nsakyerɛeɛ ka wɔ nipa nkan korɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa religious responsibilities wopɛ nkurɔfoɔ a ɔmo pɛ nyamesom pɛ yɛ bibifoɔ nanso nkurɔfoɔ a ɔmo nya atwom paa nso yɛ bibifoɔ nkurɔfoɔ a ɔmo adwene fi wɔ mu paa nso yɛ yɛnea nkurɔfoɔ a borɔ wɔ ɔmo ti mu paa yɛ yɛnea mempene ma ne ntumi nyɛ ɛyɛ yɛn yɛsuban no ma yɛnhwan ne to akonnwa ne n'anim wɔ ase ne to nsi fam ɛyɛ yɛn yɛsuban no bia nanso yɛ ahwɛ wɔn a wɔfrɛ nyame edin bɔ mpaeɛ ɛyɛ yɛnea yɛn nkɔmmɔdie nyinaa mu nyame wom yɛn nwoma a yɛtwerɛ nyinaa mu nyame wom nanso yɛnyɛ nyame so adeɛ saa nneɛma a nyame de agyigya nipa ne nipa nhwɛ so yie yɛne ankasa adwene ne akoma ɛda yɛ mu no ɛnyɛ nyamesom adwene ne nyamesom akoma nanso ayɛ sɛ woanyɛ bia nipa bɛka sɛ asomasi a wɔmpɛ nyamesom no abusua no a ɛɛbɔ no ɔman no a ɛɛbɔ no ɛyɛ no ɔno na ɛyɛ nti yɛn nyinaa yɛkɔ asɔre
Then so sorry yen soon so power yen so. I sorry to me fans such I am ready, but Pimone. But Pimone, Yame some intimate fan kind cronim puntio mreye. I yes a cotoria in an eberia. So for bokro no bapo, now sorry ban any day. I sorry man who says so for bokro no bapo. On to me can't chance off into a peer or quite jumemono, on so baby a quiet down a year jumem to no so any dear or you are into to swallow the bed breast of Nassau from Swage. Say Bibi Hanwa or Bompire, and ye or Bequay Druso. So we are confused as Ghanaians spiritually. Yadunimaya Kesrene. Nansu ye shata dear, yata dear na ye shendi yamesuma tadie, Nansu yenia casadie, ye yamesum for. Enti abubu eni pebo ahometi eni peka ensem eni peka yawe eni pe die so man ni mu ayede no me ne wudi akotene omu pa si asesa esoro ho wo mto beda ho esoro ho na ye bo mutiri so no e fa pem na ye to it comes from the foundation asiye no ifru o man na hyase be nyina ye de saade na abo fa pem ato fa pem na ye sisi so. Na fi na animu pagya ye hu na asa ye bo abubu ye tie mu wo hye kaka motobi kafra na wo nhwa ahwehwe mu a wo hunu huhu na so se wa usu man no etwa mfoni akyerɛ wa ahwehwe mu a wo beyi de hye wuti no baabi asese ye duro ni baabi asese o man ne aduro no ye bɛkasa kasa se ya ansesa ye kwa akutire bi a ya hwe enenne esoso yadaye enuane boni bi enfie bi atwamu ya sisegu ya yafunu mu ene na eka ntumpan anadwo aduru ye esuma aduru ye. There is a needful change and it is a collective responsibility. A collective responsibility. Ya wo de na menya me de American obi pa on fa minim so obi mpo pa obi mpo betimi akasa tie didi atem onya ni nsem hunu na wo keka no enye no nso na ye ka ya no atum si enya nipa Ghana man yi mu nchemu fa and now 40%. That's the I believe we can overtake and change the 60%. Then so jina mene also. Ye kan ye be fasi kapudu obi abehye obi afunuma kai kwanotum. Aduane ni hye nanumu no, sika ni hye nanumu no, ontimi monidi, ontimi nkasa no aka na no atum. Na edom a egu akire, enkrofo dodo a ohia, yare, ahometie ebubu wonom asanka won kan kro wonom adaachi bia de oman ne behye won nsa no omo de dabaya the toso and 9 our economic responsibilities oman bia de edikan ikro bia de edikan ebusua bia de edikan ne se emu nipa ensu ekom. So ko ware na wo bomoden wo ba unu se da bia aduane wo ho enti oman kyekere ye efiri abusua simpie so na akọ ekro simpie so eye nkro nkura wodo na kabom na abeye oman enti maame no papa no se muntimi mma aduane nsi pono so mamo mani a omu besu wo mu beye dede wo mu mmumo wo soma na wonko. If we say a hungry man is an angry man, these are realities about life we cannot hide. We cannot run away from them. Entina pege ni mu akokro afi na akọ man so. Nenso ye misa say e de be pa na kan ye ne a enipa bebre akomodi wonom nenso ebinom didi men atubigu. Ye wo nuane ewo ya setena mu wo man yi mu wo ye kuro mu enuane pra na pro ebi nso pe bi adi omunya bi ni edru say a daily one meal a meal ho ya ye dey be akeka krono no be akeka krono no enti wo de wunya ye no de na wo de ye ejuma me bepa ye no sika me nya ye no me wayiri o nanso me mpenafo nsia wo mu nyina na wotwe bi obi agi sika obi agi credit bi
Brunya bebe yenhwe sika ahodo a yebechicha ama wonom. Ne emisa se enkrofo bia eye wonum sika. Mesi nipa bitimi di nipa bi sika koto treasury bill bosomi nsia bosomi miensa diso aba na meka se obi foforo na ye ne dia no wone ne yere ne ma ebo abubu osi apini abobo besia na dididie in the same country, in the same family. Na si ejai beka se o my penny a say ye ya ansesa o my penny won't miss say he can't. Omo kra fie say do mudi emfie nan ni 3 ya na ye emfie nwotwe ye nhwe wono mo chepa ye omo mo tena se hye mra ma ye na so ye nhwe mra no ba bi ekokudie edu ba bi na wujai bi say into oman yi mu emra ye adwuma emra ye adwuma emra ye adwuma ewo so bi kan enti na meka dia tosso enum say medibisia na china ya to aso a mental metanoia adwene e da woni patrimo no ba bia echimu ahwe no a achia no ye nane no bio ensensi kwam enya krono oman mu krono e na betimi dia yeye enya wasomdwe no krasam ne say obremu ade a wamfa kwan paso anya no uhunu so hwe wodi opa fa san ba bia nsuo nka na nka wasam mfifire ena awia so said the nkrofo awia hye wonum ni bia wo be sise sika be 20,000 ana 10,000 ana 5,000 e de akoma ma ya bi se wo mu ni empena 20 na ye mi se enne enipa dodo say no onum ansam mfifire abosome wo mu nya mfaso 20,000 e wo man yi mu nanso ye obi na nsa bi sika obi sitting allowance bi okikasi ani mienu miensa enan a okwa akohire okotena ase ekura wa anka hwe wo okon nhyiamu na se ne nhyiamu na waje won sitting allowance no wa anka hwe yo kan ya ni yo ane ye to aba no apagya ne nsa that's all ebi mpoko kotonko mukoda owie abosome so a waje ne sitting allowance waje fuel allowance ye nia nkasa ye hia dwene mu nsachirae ene sabranti ana ababa wa bi pagya e ka che se wunuru so na anu ya na wo ba tobo me ka say impanifo de bi so adwene abon kokora na emrewa wo mo abre wo ntimi nya adwuma ne bi so mo nso abranti na wo ba no yesi na ni nso ade abaya na wo ba no yesi wo ba ifunti na ni eden no yankwa ama no ne nkɔhwɛ wɔn mo ayɛ de nneɛma akɛse hyehyɛ wɔn nsa yenye yadwene ye mini wudi si ha adom ye ne a ɔkyena emre kro na ye beto aso ɔdɔfo metumi nsa efro wadwada bia ne fiada bia mene nyame ma eye breakfast prayers ye sɔre anopa no nsia na yegyina na so bɔ mpae ebo nonso mpa mu 7:30 ni apon no obi akɔ n'adwuma adwuade ebo mpa ye fa adwuma sem abrabɔ sikasem ho na efiada no nso ya bɔ mpa ye afa honhom haw yarewa hodo a ehinta nipa na obonefo ne di nipa abro yesre ruade no esane ye afiri mu ebnada bia metena se eye council ne tie nipa kukuwa mu nsem ni asre ruade nsem mmoa ebo 12:31 na yegyina so de mpaibo di man paye the healing and deliverance session awie memne da bia no pa 6 to 7:30 mehwe wona wo pa wo ne wona wa fa afuru enyina enso nyame ya adomo a enedwoada ekosi fiada 6:30 to 8:30 awrade na ase ene Aswase Catholic Church, St. Teresa Catholic Church eyem paibo kese bra beka ye ho na ye mo awrade nyankopon paye ensre ne nsemu ne mapa ubetimi afrɛ me ɛwɔ ahoma so 020 8668 304 020 8668 304 yawo Oforikrom Municipal Assembly abrosan na ɛwɔ kwan ne ho no udru hɔ a bisa sɛ Roman asɔre no wei obia bɛkyerɛw ebade nhyira sɛ wo yɛ aso ɛsɛ mmerɛ kakra
ema ye di obremu eni nyame na ase nkomo ye bom pa ye wagya no eni oba no ne onkronkron ne di mu enye ho ye da wase osoro hene ohwe so pa watene atene a wonam so de kasa kire ye ma ya akoma a ebre ne ho ase ema wakwankyere pa na sachira nieme mu maye ye bi so Christ Awurade mu ono no ne o ene onkronkron ne tiase di ni mra eni awie ye enye ho agya no eni oba no ene onkronkron ne di mu enye ho order for Christ asumdwe encounter. Amen. Setting the trends that others can only follow. Time was FM, Krobea Asante Batenase. Aura mantamu, engromu, and Chiaso Copian Crofomu Case, a yinsem. Nana Krobea, and Penifo Kayam Passe, and as you refia, Yemisadi or Ton Tentani. Now, some of our business